Midi efia amankwa tamakro ye do bibia se semugu so hwe Adom TV bedwam dwumadie no no yahyehyɛ ne kama interviews ahodo ebeboa ama bibia koyie wo mu agudie mu nsɛm ye de abro mahosepenso ewo ho ye wi a ye de no so ebe abetoa so pensempensemo ebebanti koso ma fidie no na Adom TV me wo menua be ma Sidik Abubakar wa ha ofri Ban Herbal Hospital na ye ne oba bedi nkomo afa enumpenumu ti say yewura wo bremu bohu na obi complain ni no mpenem ne ade ene bye be kasa be me ne mo akwa be ye na da bibia boko de yankopon adom na doctors so ne ho ye de yankopon adom ne ho ye ya na de ye nchi akoma no ye da se ye ni nkomo hwe ye no mpe no ye ka no mpe no mpe ye de a yo am say yemfanchi akese ema ahwefo ne adofo a sabri ya na sabri na bribia omojebre na omutie enkomo Hedifri Ban Herbal Hospital no mpe no ye aite usi dan na obehia pillar e wo dan nim e na be ma dan na gina ani nti obo ade nyansem no ode do mpe no hihye nipadua nim aspila ai no ne be kita nipadua no ama wonante wa feed okọ na obanyina no atimi akoye e de ama se no mpe ni nipadua no ma na se wangasa kra no wonte ase nti eno mpeno simply put no eno na ye pillars e de manipedia no yeah say no mpeni bi na ma yetime tenase yes no mpeni bi na tumi ye say yes bibiara bibia no no mpeni ka ho yes na bibiara nso ene sene obo ade na kasa ye ahihye no ebi susu ebi nsususa nti ba bibiara ne ba bia ode bi nso aye den ahihye na ya na de na esima enumpe ho to etochew ano de na emprebebre no efri akwanhia na se yes ya akwanhia na tade sa na eba because senka onam ho na bibia nto a menyini se anase ensese koba ne se onumpe no ho betochima se ne obo ade na kasa ye no waye ne se ade a ebeka ho akopem onkwana ni na odi na asasi so ebeka ho na emom no se ukonya akwanhia bi anase wo hawo bi etowa na akofa amane e de ababeto dumpini so yeah ede na nkwanhia ben ya sa na timide ohawba nkwanhia na omu ahodo se wa onante na wanti ahoyi na onan afekire eno so yakwanhia ne bia anase bia ate afidie bi mu na de wakakobɔ fom eno so yakwanhia anampo bia dwumadi awudie bia emfa ne se wakobɔbɔ no bi de ne ho account na kyese eno so wate ahwe eno enso ye akwanhia ne bia eno nti emu biara e befa so a e de ohaw e ba be piem e wo no mpemu de na se eno na ehu ne se ye akwanhia ato okay yo ba obi wo ha de wo kan ye bia ye nsi ye ba minim se bia nyini mu nso etimi ye sa na se akora bi wo ho a afa ne ya wo no nso na bia ne nompe eho atochema eno so eno no ya na gina ne nhihye ni mo se akola ya wo no no ne de no ebia nsisi yiye anase bia emu enye den ya na gina ne nhihye mu eno ntina ya na obia ofa efuna o so ko ayasabia eme hwehwe nipadua no mu hu ne se akoda no kra no ne formation no etesen ene zi hu ne se bia o how bi ewo ne formation no mu a na yetimi ayeden aso ano ansana we pi abasase so ane ti se bia ba na se hu se akola bia yawo no na ne de no enkoya na se bia enuane ndro bia na nke behia wo nipadua no mu a ono abofra no behia de anyini no eno na ato sin anase ato chima ene nti na akofa sa ha na ba ene obi won so a na ne de no eye emfie nze ye namu ebia betimanya akwanhia kitwa bia wo hu ne so we de nkanya hwe ene nti wampemwa matu fie ko enim kakra na obo nse saa baby kro na onya ho ehawo no na afi ade ne eba bepeja no ho enso bia na emre bi etwem a onya anas sabre na ya branti anase o ya baba wa nti wo fele so we de enya hwe nanso emre a onyi no na dompe no so den enyi nti enyi sa na se ne nipadua na ego no saa pepepe ne no so ebe den abemre enti saa baby kro na onya ohawo no bonse sisi saa baby kro na ba beda no ho dia e kire se ohawo anase amane bia ba bipie mo ho ane yemra ban hoi na moye ndompemu aduma ide de abobo so nyina no se me won ndompemu hawa me ba kwa bera mbe fa so aboa me yo Ban Herbal Hospital de se ne amanfo ni mi yededa no ene se eba ne ndompemu asem de a o de ba bipie mo Ban Herbal Hospital a
the Sunday see any edema and found and send a dumping who touch my fa. Sebia when she na onya ya ken. Sebia if you be now trem na do kobo form and nam puse nam ho and obi negligence aba wedding aba be proud ama dumping who touch ma ban heba hospital as you. And na fin so sebia onante when tia baby na when ya dislocation there is a baby adumping nke o say si no free ho akwa kwesi baby fofra o de ba be pie mo ban heba hospital as you ho ebesan amana akọ ne dadam se ne na netie na anenti emra obi anya dompe mu ha obi ana se dompe mu akwanhye bia no o de na ba be pie mo ban heba hospital a onfiri ase onko no na ne dompe no asan asi ne dadam se ne na etie kan na ne won wane se we num nyina no ye de ya bibidru ya haba maya ne numra ne hini ya na keke de sie ne edidi sa adwumadi no enti nya afianse ne bia ye ko papa honamu ede dade bi anase bibi sa akwa wo se eno na ekwa akobwa ama no mpi no asate ne bi mu anase asan akese ne bi mu na bi ye bibidru ya ene ne ya ne hini ne numra na no na ekekese ne ede ye dompe mu bia ho adwuma e wo ban heba hospital asio ene se bia akwara akra na ya wo na ne de no entimi anforme ansa na oba no o de ne ba be pi mu ho no ma ade a ban heba hospital se medical card da area bibidru be sama na yeden essensi ne dadem obi won so ana ne de no ontimi enwia nse ne nanu mu ayeden aha ne no mpidu mu ayeden enya de a ba bia wo senka emu etimi yemre ama otimi kwa na otene no no ahonum nyina ayeden den o de ne ba be pi mu ban heba hospital a se medical card da ya de bibidru be ma essensi ne dadem ana se amana da ne se ne yenka wo so oye pepepe wow ye ba hono no a moji ato na mo chechire ne akofie unse se eba ne se eja o se wa akofie kokoya ne se na bia obenya dade de ahwe anampo se ne ye be kiro se ye no kra no ebi okra na wunya ho bre nya ne sa na emom no se wo ase yo hode a abre ne abre bia no ye ne di wachi anase ye ne ku ho ya so na ye be ya de na e de ama wo obi won so a wuja no ho amna akofie no oni obi a obebo ano ani nti ya na mpre bebre no itu amanfo so se na nka wo betimi aba abredi abrebia anampo se wo betimi atra ho akopem abrebia ansa na ohoto wa wasan ko feed a eno so akwanya na ho yeah ti nompe mu ha obia no ban ye dompe mu ha obia ba bia dompe ewo nipede no bia de wo de ba bepi mo ba na se ho atoche manko ade a onfiri ase onko fi no na ade a odompe na se gina ndade ti apart from ye kire no ye num bia na you can say on se dompe mo adwuma no ye na ma mienu ida se ye ma no ya obenu makọ mu ama kwakọ edompe no mu ha adwuma ana ne ye wo ne ye de to honam nani e ma eno nso akwakọ edompe no mu ha adwuma ani nti obi biara ne se ne ne de etie aha obi wa ne de na je se utriti no fa emu obi won so ne de na je se wo ye no honam nani ansa na dompe na se agina na mu bim ani nti no je se o aba be pie mu ase o anse na ehu hawa e be treat na ada afa okay na nkura nyina mo ya admission oh yes obi biara ya admission at the moment afen so se bia emfa no bia ofri a oba ana se bia o yo ba because we bia ho de be man kwa na bia je omoto da bi ye wo admission ma obi biara se o yo ba na so ye be ma se dompe mu ha na so ha obi ya ba bi pi mu ho a ho be hia se o se ma otena ho kopem every bia ansa na wakọ no ho akwanya ho oh na ba wo hefa ya obabi me no ye won kran ha ena esan okuma ase aniti enkran ha ba bi ye wo spentes nti wo faka obabi a waka shred driver na ase mate ne se wo spentes na mbom no bisi obabi a friend se 18 junction usi wo a o de waka se wo hwe ba heba hospital a obi biara enim yase ho taxi for ho muludu obenkuma fam ni fan fam nyina waka jam so okọ eye ba heba hospital a ade a omodo aba bi pi mo senso kuma ase ene ne important so a baby a friend say atonso agugu aban irs we can say na chi ope ho na abehu ban heba hospital asio no enti baby biara obia no ofa car e wo kuma ase aka say wo atonso agugu na siwo aban irs abia ka say na ni mo ope o de osi wo ope busa obi biara say wo ban heba hospital ade o mechiro ho my number no da ma your numbers no 0244 988 004 0244 988 004 and answer 0244 083 482 0244 083 482
na ye ka ne se dompem no na nye dompem kwa na ye hwe e wo ban heba hospital bibi biara ya de bia e fiuti be pem na ase de o de ba be pie mo hodoma e de bibidro e betu ase krakra e de ma e fancy asade enti ban heba hospital na ye te won ka no so yare nko ade a nompem titiu yenko ho no mo nkyere somai na ye ho toye yenkomra ye ba e beto aso